Esibo osebo su a metoso miensa me ba beto aso mira so frame anopa ewia nsuo mo ewia mo ye ka Bechem a Bechem sabe enso wa bakosam na anu Bechem fo ye ayoko adakofo a wo free sabe ebru a eye insuta wonyina sabe ebru wonuanom mpanimfo ye na afosu ahwene wonom wo free insuta ene obofo afo akwa edi dudo mu a de bepie eye abete ase na meka kire mu a ansa na Bechem beba no na kuro no ankasa din de abete ase sebieku na anom tena se na sebi yetena abe ase ni ye che na anom ensa yensafuo ese abete ase enti kuro enkane no sa na ne yefre no abete ase na edin Bechem ne de ansa na ebeba no yenina yenim se sante de wonim sante a na wonim ne se ye ka sante a ne ye ka kon din esanse ye se esa enti yenina yeneko enti esa nyina enti asante ko sa bebre na asante ko sa bi domasa eye dom akusisa ene yesa ko ye jamansa ye yade nina na ebokofi ne penso jamayene na ebokofi ye pokuwa katetie ne penso ye kosa na sani mu no a sabi Asantehene na pokuware wo ko sa ye mo ba bedru abecha ase ha no aha no wotena ye a sabi eku a o che na sade nina eti ha ne ye ye friend se ye Bechem wo ha aha ne ye tena se ne ya che asade ni nina nti ye chem e wo ha yenya akuro Bechem ye chem e wo ha yenya akuro Bechem nti abakosem kakra eda ho no menua se bibi wo so ane yesa de aka ho se menua ye ka Bechem a che se aha ne yetena ya ye wo hene che ne yema mu anu nti ne ye didin no to Bechem yo na wadaru medim se asante amamne ne amane mu bankonya semu a na nanom wa anuanom e ka won ho a wo mu yeduru wadaru ma eye Bechem ne nuanom bi ene ehefo we Bechem said ye medi kaka sa sase no omo ye nananom adako yiko adakofo sebe ye ka asante musuakuo no a ye ka ya na ye ka no nwotwe ye mfa nanom adako din kan ma ne meyenkro nanso wo se oyikuom esanse ye yinta nananom omo fra kwamama nwe so eno omo wura mu a de bepie ye manso abodom de fra mu a de bepie abedrom no omo na mu a kopi asantema so a ne omo ko wie nsuta nti nsutanfo no mu ne free sutade be wie abete ase ha ti won nuanom bi ene sabe ebu adakopie esie eye na nsuta manyene ono a ne nuan so ne eye na adwa ase ehene ne nuan ba ko nso ne eye akokofe ba yesi akwan onuan so ne ba maji abo amanko adu na otoso mienu na akonta ase manyene sanso na Bechem na fosu di abo onuan so ene eye aguna nya krom na egunya akon sabe anya santimantamu anko a ya na agunya akon wo nyina so yanim santi amamra ne abakosem a wo firi konta ase ene wo kwa asankare ene wo de ko wie eya aguna nya akon finfin mantam wo nua ba ko so ne wurawura sabi wo otimantam enti Bechem de sabi wo nua nom no masita wo man mu bebre anya santimantam anase nya kumase yanko na emom ebi wo finfin mantam ebi so wo eya otimantam enti na abakosem kaka ne anuanom asabi ye ka na Bechemanhene ho e ma wo nyina abo adakwa abusua no eno no won kita ho kese pa wa Asantehene esense otumfo entwata no so betwa e sa amamre kese ekoso ze no o ka se tano no adwene okwa omugunsa na adwene ba ne ade o hene ote ho no o asem oka sa asem no kanchia mpa na anwene ba they just come na nobody come they come na kesepa na abetoko koso you see him clearly o hunu obi kwa den safa na pampam se obi a onwoba o safa na pampam na se o de fa ofuru so a o ye ba o banyim sisi a is there yes me see because I'm a witness to it sabio se me yesusa no se football team ko ekobo no mo koko gunsa they will never lose se mati team never mbofo kwa bo kata ma emanate from Tanoso oh okay
Before was so powerful because na sa mamre no no mo fa ni akokra omuji amamre no ye no e na ma team no I say that is it because ye nsuo no to before kwa no no water so the team to sa nipa the team before kwa no and so a big history e wo Bechem abakose For a of price, I was young. We feel Bechem Abacosem and David, crack. Before Quano, a dinkessia, Bechem. So, what's it? Crubiano about hunters. Now, Motachi. So, sir, Bofokwa was a very good hunter. I will travel from Asante to Tenoso. Yes, I will more. We will do quite a very brave and strong. Not a hunter. Until later on, no. Then the people could be say, "Where I comfort." Was very powerful. I know that was now couple for months. Oh, Bofokwa, Dean Bofokwa no. A dinkessia, I will be cheap. Bofokwa just ordinary name. Representing Yenabia. Now we're very, very powerful. Both spiritually and all. So I'm saying, and Dimbo for Quano. Dimbo for Quano signify that power, that spirit of Sabo for Quano. They are very powerful name. Bechemanhene shall prove say imagine a symbol. How was it? And we shall say, dear Sibo, the local parents, because Obia was sinable. Oh, Sabio, open sort of way. We are ordinary, ultimum cost or Tigam say, ultimum cost against to him. Money and was here. You cannot tell me some mistake now. One to was here. By that. But Bechemanhene, it him nantifri Bechem, Eba Kumasi. Eba can you say, Ohene? And Kofo be out of mommy. Maybe say, Mrs. Sabio, Yanko, you for me, Musubi. Now, send upon Passa Muyajma. Come in by not most so dear, be paid at a basant and number be paid about 4 more kunam. Asante. I want to be so many days. What's your boat? Was some okay, Semantias ya. Cabela. Okay, also who say, what can you say? I'm packed. You for go nipple go be. Say, Brianna Buhana Park is in there, Brianna. One if I've been coffee. The one on top. Nipa Sebio, or he be also per auto and man in Crawford. They say, what can't send papa? What can you send? What can't some matter? Open so come. Am I him for her, you know, be on school? No, Akasa. I'm poor, we are not bass and now. What's your boat? Any a seaboard. A seaboard conya. Osinbo etu open sofa more open sort in as yet those times nana asante onu oko those times so look I something crowd na I was saying me references that because and yet when we are yes, I'm a Tom was another. May that reference to another good time. Now, my boy Bonnie near the actual. Atafo, a cruton night. Atafo, Bechem, Jumo, Techri, Thanos. A crow, no crow, no more camboom. Here no, Atafo, a cruton night. Atafo, cruton, and no, Emma.
bosom. Atafo control abosom. Inti say abosom na kaboma. Look at how powerful it will be. And we very powerful people. So it means no munaya akomfo a strong. Akomfo a team leading to war. So sir, just you can imagine. The Atafo control sanity. It's there. Sebio Bechemanhene free mu. Bechemanhene free mu. Teacher here. Sabena Bechemanhene eso free. Tell us in no so free. Na ka wono ko. The one most of the nkita ho ewo openso nyina na di ani. Shey ni na. The spirit is there. You can't talk about this. Grant here, always actually. I don't say I don't say I can say Sebio Onimde. Go school, Papa. I have granted so. No hojo. Only dimmy or it all. The dimmy no. A boy. Was I cry a Pentecost elder? There's no question no cry. And I next year, yes, of 4 billion. Yes, sir. One Jim, the Kuno Found, sir. When you watch the bench, Bechem this year, Obian Camp, the Bontonian, Sebio, Nyansapo, or whatever to form, or 2 for more. Yes, what's Uncle Yano? Your best smith and come. The ball come. Amana, I said Bechem. At Shakra Betany. You and say, you're treating you, baby. I treating, come. Yes, see the fake off. Now you're fit for the purpose. Did that purpose, no? A bank one, you may say a judgment. Timpai Panable. Lucky for us, we're engineer. Or 2 I know any more. So, when you were here, Sebio, or did Bechem by shop money? Now will be a man. The Aniki said, that's it. If I a real body, or my head Bechem, for him. That's it. Ayame Ofi Adumensa Adafo Achiame Penny Mesre Eka Otumfontam Kese Se Sompa mede som anafosu di abo akoto otoso bienu no Sa sompa na amdebe som ohene a obey Etuna futupa Ama kire na kire pa Sama etuna futupa Ama nkyere na kyere pa etu otumfo ntankase The friend of Master Wampo, the Queen, the Chin Upper River. The Sir Utu for Tankas said, some part that was soon enough to see about the part, but tossing South some Panuan and River soon or Hina Obe. Make your natural part, not to part. Man, you are the Tankas. Bechem Appiah Mesre Otumfo entam kese say sompa me de som na na fofi abo a otoso yinu sa som no ana me de som ohiri fofora obey metuna futupa
mɛkyerɛ no akyerɛ pa sɛ maanyɛ saa meto otumfoɔ nta me ɔsɛ kɔdwo adwumɔmehene me na nkuta asuo ta no bɔfo akwase kae ɛde som Asantehene ɛde som yɛ amammerɛ biara sompa a mede som nana fosidi abɔ akɔtɔ a ɔtɔ so mmienu saa sompa no ara no ne bɛsom yɛwura asa bee mu ɔbɛ sɛ mansom mu wura asomdwem mantwerɛ fotopa na meto nana ɛtam kɛseɛ Bosadi fogo nyagwase o brasa traje tunasine. Otokwane trase kodaine trasine. Otokwane trase kodaine trasine. Mema krobya yifia ngumani kotokune. Mema krobya yifia ngumani kotokune. Asante chantro chimo tampon fune. Asante chantro chimo tampon fune. Asante sesebo sumediti. Asante sesebo sumediti. Robya santraje trasine. Robya santraje c'est tu le mot d'igno ici c'est tu le mot d'igno ici ça dit faut bunya boisine ça dit faut bunya boisine au grand santinage tunasine au grand santinage tunasine bon me la tobra de me fa bunya boisa tuna chelera tiens tout fort monsieur au temps que c'est quand temps que c'est Semena nani nana esibo esimpa apreku. Mena nani nana kosudi abo akoto autosu mienu. Mena nanu sumpa obesom Asantehene ene sikadwa. Ena me esibo osebo su a metoso miensa. Me ba beto aso. Mira so frame anopa. Ewia. Nsuo mo, ewia mo. Misaya yade. Mira me de me say ene nokre a eba besomo. Samanya sa beto ta kase.
amamre wunima mania sebi wuyira ye wo Asante yesua Asante amamre yesua Asante amamre amane ne yesua Asante sem enti se wunim a madaroma ye mofra ne akyerɛkyerɛ wo na sebi ebu wa hunu wa amane ohunu wa amamre eno ne ka bomu aye friend Asante sem da bia sebi nipa bebre ka se ye Asantefo de ye kyerɛ wo sebi eku ye kyerɛ ye hu kakra nanso ye dan ye Asante sem adi enti se wo ye Santini sebi wo eye mfimfim mantamu wo bono mantamu wo atifiri mantamu e wo se wo hunu wa Asante sem ye nyina ye ka bom ene ye Asante onti wo se wo sua wa Asante sem wo sua wo kuro mamamre no na sebi eku Santeman ya wo ka ho no so wo sua na bakosem enti no na ye ma nkyirima so ate se ye sua ya Asante sem ye me Asante sem so ehu nia ye si ubono de ye kofa ani nyina ba ye ne se sebieku Bechem Asantehene che ade chem wa hai a wofa asabie nyina na wote nananom ekọ dom asane jama asane mu sebi kotokwohene na tanonom gu okro yi mu ayi atafo nkrotuo nan atanofo nkrotuo nan Bechem tetre jomo na tanoso na edurumire bi na sebieku nananom abosom ya atanofo abosom no na afibia no ya di nipa sebi akra ene ya di pata bosom na no na ye na Bechemanhene otoso miensa eye na asimpa sabra no wodene hu se da bi ya di nipa yi musuo da bia ma sebi atanofo a nipa yi awune ya di tichire oman nipa ne besa ebi sebi ofadu se bekokotokofiem e men chef kesiem sebi sabra no na ye nyame pani penso ke nyame pani a se tu nyame kesi odi kan sebi wo ya de wanwa ye frɛ no nyame pani kesa se wo ye na eso ebi mada okọ no wose wura edu adaroma wo wata no abosum egu hayi a sebi egu udu abeto ano yi afibia ya di nipa ene ye ja atano yi nipa nso ne de titire man eti yesre na sebi egu ya yi nipa na firi wo na mamra ne amane ekwan so wo wadaroma ya ye no mu afem ana sebi ye o ye ya de ye enwan afem eno na Kotokwohene hwe na asimpa nim so akwa okuku odu esan se sebi Kotokofiem ye mahakwa ugba na akwa wutiri yira na watimi asi ubo na waba no abekasa asemwe yi ama Asantehene nyame pani atiate de na se wakonya ye befra na asi ubo akonya esan se ukuku odu enti anu na ma ye nya sa abakosem asi ubo adwa Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mo gyabmo nim hu bi duanani wie kraman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bio tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa nyansapo aboa ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ kofi nro ne yɛ aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya